Wana kansa mi. Face that unya me tis animi won we me ho dwire me. Me da video bi kura. Ano de wasi wiase nyina. Minim se wonim dada but akura no nyum no akamakoma timi ya. Besa be kansa bi kire wo. Wiase se de ti bia ye beda ne agya wo de ti nyum no. Unza mpana kwa kanisa asapara kanisa unza betonu nti waka senti mayire me ho a metonu nyina meda ne agya ubo ho a dibia kakra bia wanya ntia na post bia wanya ntimi ne unza onmunipa dabi onfanipa nya hwe omma ne ho so ati ase ore ne oga but wase nti nyu akwa mesi dia bra na wogege ho no kra no on ma anyu me kra sa ya me dem mo wase nti nti nyum to amayire me ho a metu nyina meda ne agya awraho pa ebia wo ya mpi ebia wo ya minister ebia wo ya panikase ya power adwuma bim anum e kasa kira wo se dia wo dia wo ya bia obeda ne agya timisrew mo ani na ho ne hwe ne yi to unze na enemity we ya dimiti sa nwie na ayunya what say the late president what say at runners the dimba mitirim na me me no me ya kan ho asem ba ho kan ho asem chemba mama beto me beto no but sa ne me nyina mama meto bi ya hwe enema wo ye se wo de alupri nyina fabric ase ne ade ada me boa ne nyina sa hesu ne da ho no ono ene me no kase wo hin wi ase ya beda ne agya me wa se bia di bra banya binti ummu una yeso japani una aso ye hwan obeda ne agya me na me ka me kire ana me boa anu say if we no cramp manager bi on fan workers nya hwe na nde say ne no kure what I say kasa cho mo na anyhow ade no so amonso na ye adwuma no mo ye adwuma no am wan yes kana nice onu hunu se bia odu no mo menu nti no say on fa nya hwe even kwa ne ka na kura ne beti ma top what I say asam to sisi akwa ba unu abusuya wo abusuya kire mo nti on fa ni pa nya hwe dabi but ka hunu se dia wo ye nyina achi were obeda ne agya mina mkam kire na ekwesi da mitufu baka asemu shebre ni nka so da nti onipa se wote nimu ya wose fa honpopo ani amikatu edi edwa David memfa no normal pause no moment o hwe video ya memfa no normal enyum na akora ne to sa no me se na no bom na ne bi won mini David be se de me na no hye ye bonya me mane a onyame samna ne sanse nyame oyense nkyere na nwade bepre wiase na me say na me ni twama sanso to kra me ni say o kan Ecclesiastes 12 verse number 14 now wasenkafo 12 verse number 14 kan ma me o say na me ne ye nyina enu ye nyina na wonyankopon de beba atemu ade bia wo ye bia onyankopon wo de beba atemu na de hunta nyina eni de hinta nyina papo memiti se me ye papa wo boni o me ye boni o wabuhu aten papa no kra waye ko akwa ko buhu aten na boni nti me nua mo ye ni na ho ne nhwe bibi yi na sereti bia ye beda ne agya boni me no ba akoma me sa boni me no ba akoma me me no ba akoma me nyum na kama koma asam da homa yo asam pa ka sie da homa yi ni basa sheme no one hunya media hey to say what you are saying but the moment how about count so good na go say kim say the better say bia me so wo gu no ho na o be kai ye ne yake be danieja no I just as you can tell so me na high media otu for the first bro when oko what you say ya beda ne agya menua ya menka ho ne kwese dai misra won kwa asore kwa asore wa dware ne kwa asore ene menua wan kwa asore nti asese ne meso abafo
nyam so ma fo anambo na okay nyam so ma fo but say the tell unze anya wa ha system no aha system na say the city no enye easy sa ati nyam nka bibia ho nhira wo minya onye wadom pacho kwa sorry what na kwesi sorry na jare na pata na bi se kwa sorry enche nyam ya ye bia mo me hunu se nyame no kra sese me hunu se o de yamfa se onya mai omba me say o de yamfa se o ma kra but o ma no say etwa se nipa wu pira kopɛ na owo na chi no atemu ere